Yento so na kane national chairman ma NPP amanyukuo rapport Afoko aside abetu just nani eje ho so obesa pre dwamtene ni de bia wo NPP amanyukuo no edie munti ode ho krata abetu ja Kane NPP amanyukuo no tetenani Paul Afoko eni ede babetu just say NPP amanyukuo no ebi akwanya se omanfo mefa enkrata no nyina ne ento wonso aba na medi party no enimu a se empanyefo wono so befa bi na omanfo atono so aba se tetenani edema amanyukuo no ebium ewo krata bi a wode ba monten so ena wo kire se ebra wokọ ekodadwene ho a one ne nkrofo nso etena se no ohunu se omanfo pina na esan pese obeba amanyukuo no mu bium na obedi won kan ewo eniama ahodo mu a wono nso wogidie paase se woye ne se betumi aboa amanyukuo no ewa kuniasa bebre eso we wo kyiremu a enye so omanfo ka wo ka kekese omra megina nti enene wo ba nemum no wogina nhyehye ahodo a wono monam so edete amanyukuo no so nti nani wasan ehuhia se wono so baba begina ma woto no so ababium we no wo kyiremu dia se ne wo party yi ho do be semfinhia bebre no sa na odo no egusua etie na emprempren de wogidie paase eni ebredu se wono nyina besa ka wontoma abomu se ne ebeya se ne amanyukuo na kwakudu no wasan ahyemu kina amano akọ beya esumpo echense we no wo kyiremu dia ewo na monyo semu no wonim se enema ba ko mienu bi na ba befa na akwa mu nanso eno ensi ne ho kwan se eni obetimi anya dwene mu fan no waka party manyina abomu se ne ebeya eni so de hunu ba ko esi wona ni so no obetumi edru ho